abusuafo etu bi ato na we de anto obare akoto obono akoto odoma ene suma wonu se ensuo atrefo ho ahini onsam ebeye a topic of the day se obitine krom na atena konwane abusua a omudi akonwa se ombesi hene na nipa bese omonte ase efise omonananom kotena ensuo atre emre bi atwam ento mudi asem no bekokot ebo bosoma hene ene doma hene me no ka say appeal court tim kasami appeal court I guess a case in court ne ba koso akone ba koso kone mpenu so kone princess fo appeal court say domudi di nana anase odefo hene aframfro to so mienu eye ensuatre man hene no enyefe de suma hene ne doma hene edidi sa ohene enyefe nti court afine doma hene ene wanchi ene suma hene 30,000 Ghana cedis. And wa fine bono regionals of chiefs. I just say omuane sa nipa miensen omu ne kuta sa bono regionals of chiefs no. Nti enfa ne say ya fine bono regionals of chiefs 30,000 Ghana cedis as we speak. Nti insuatreman atedene ene okọ insuatra omonjo mo fa hodie doma hene suma hene enti me kire de o media kunya ewo insuatreman wonu mi say insuatrafo akasa atiatia mache o he video we etwegu ya insuatreman no o makasa ansa na efe the legal system no eye adwuma na your customary law your tradition there di enti na da bia asem kopie court eyesa na chieftaincy institution no ye the chieftaincy institution animunyam no ekoja court enso abanesa asem kopie court no me no ka say court ahye say bono regions of chiefs impenimfo no omo dem tentemban so ma hene doma hene wenchi hene omuntua 30,000 Ghana cedis as a fine na efe omunyai insuatrefo ahini ye honsem emma wo mu na anase odefo hene aframfro tosumi no ene nakunya na enkomo be na me no de ne menim say eye insuatre chief ho asem na me no kan odefo hene aframfro tosumi no hwe ya na ye taka asem be say o overlord empempi na ye akunya wo ho na se wo so de ho a to de bi wa asem timisi na onya kamafo wo hwe insuatre asem ya eka ketwe bi eka de enke akunya no free kronin sawo wanchi suma doma omuna ye bono regions of chiefs mpenifo omuna kire ye free papa bi aje kuran nka Mr. Kran media kunwa no me bese me komata no too much na di insuatrefo kan ya bi da social media no na metwo wadwena so se to de bi wa onya panyina wo fie ye to de bi onya panyina wo fie ye onya overlord a obo kunya ho banya eye so akunyan eda hotra mi waso otumfo pokuware odikan katachie ene insuatrefo ediagro fefefe eto kese efa yonko enti free otumfo pokuware penso besine enke insuatre de modie pa ne asante enke insuatre de modie pa ne manhia o enso hwe akaketua bi o kakunya ne free kro ne nyina ansa enka mot na ho ma obi free baabia besie kunya akunya wo kra wo kunya ne kra ne emu odu chene de ono no oye hoho ono no oye hoho ne bekire de o medie kunya wo krom ho o insuatre enso ne nyina no meka se mo fanya suasem bodi beka se take a lesson or a cue from that na mo mpe to make kese bi mo mpe abasa kese bi mfa mo ho nkosha ase na motri na ye ma motri nkwa me ma motri nkwa pa se munya judge fo bi wa appeal court ho a omani mmra no na ohwa emre na chi no omusani mamamani amane ko judge no wan ko huna manye na mamra obekekere bibi se ruling na lucky and I'm case ni bi wo ho because the president ento mehwe so e de abu asem no
na wanya judge obetuma do asem no musuko ade amamre na amane ye adwuma na nka asem modify hin enso atreman mo mpetu mekesi abasa kese bi emfa mo nkosha ase semunima makunya hu nsem sa asori biema onhwa na wanya kamafo enso atreman be na mo nya kamafo mo betiatiem se de mo tiatiem ye enso na obia mpo ente de mo ka mesra mpanimfo mesra atrankonya mo enso atre se mo mpa abasa kese bi tu mekesi bi emfa mo hu nkosha ase unia nkranza okọ brekum okọ nkronkron bebrebe wo ho omo ai free omo asoma dwumo mu ewadu ma ase me se pe abasa kese bi fa ho akọhye na se na daachi asem si a danchi ankoma ho asem nti akonwa no ho nsem sa pagya sei the next 150 years the next 200 years a repository of information and knowledge about who is to be in Swatra Hina. Na your records or your historical records or an antecedent. Na etimi abwa insuta minor. And tisa anka way ye the way a case study. Ye the massimo ya money bono regions of chiefs nye a case study. Me say ka kitu ebi. Nke kunya ye krodia kunya abusumu kro ho no hema no crash seminim de kodan bono regions of chiefs no ohima na frim to ohima no the case no by na frim ntino na gese no se nipa be fa case no say yo muamode ya because ohima be de by no ohima na wu enti omo na be kire do be die kunwa awo nso atere ohima nti na ohima oni nua ba ohima no oni nuanom like oni nua ba na say oni cousins or babia so that's it oni siblings oni nibblings and our cousins or babia anka asem nko e kaketo bi nkan swatre man ejapade obi tina baabi de ono so ofiri baabi tuto ma besi ho no ene nka besi akunwa awon swatre enso nyame amana amanesa na me de mesra ne se ekuro efe ne swatreman empe abasa kese bi emfa ne nsa ento mu so na wonya overlord ti se bia osantehene na masem edamensia anase muni impenimfo amahini bebebe ne hia ade amamre na amane di dwuma o menhia santene beka se mo som sikadwa daachi bia no bia nim se swatre de makunya ho nsem ne se ne sitie na mesoso kakra meka afa insuatre akunya no utie mesese na so ofisunyane brekum babia ofiri obono side ho bia insuatre ho kunya ho nsem no se na wosifa na ode na onim fa ho nkunimdi aba ma na anase odefo afranfro otoso mienu eye nigie ma insuatre man ohwe adwaadwo o matwa mresantene a o matwenya se o menya hene no efedie ekwan ma beda ho oma insuatreman enya hene mamento ne ofre buno ofre insuatre ofre brekum ofre sunyane ofre wodu mase mamento ne makrao medase pe ene ya yura chas ndio sese wa meeting nko ade meet chas show tie tuwa wa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwom